Ɛnde ebi na esi ano NDC fo wɔn yɛ NPP agu, NPP ɛmɛ biem. Wɔn yɛ nyɛ adwumaden, na adwumaden ɛna de akatua pa ɛba. By election, me nua, by election it's not about ɛnura. By election, it's not about ɔman a ayɛ yie. Sɛ ka ɔman a ayɛ yie di a, anka Akwatia hɔ na ɔmo kɔɔyɛ no. Ɛnɛ mo sɛ mo ayɛ Gold Board. Ɛnɛ Akwatia gold a yɛtɔ no 1 ounce no bɛyɛ 13,000 no, ɛnɛ Sammy Gyamfi tɔ no 8,000. Sɛ nka yɛ ɔmo su sɛ mo bɔ yɛ po, mo abɛti Gold Board na mo de bɔ yɛ po yɛ a, 1 ounce o, yɛtɔ no 13,000, ɛnɛ Sammy Gyamfi tɔ no 8,000. Nyɛm na meka o, minus na ɛka wokɔ social media, minus na ɛka. Eti nka Akwatia hɔ na nka hɔ yɛ mining area no, aka neɛ saa wei nko ho abufuo akɔm de bɛto atia wonim. But it's still the NDC won. Oh, sɛ mekyerɛ wo mu. Metie wo paa. Hwɛ statistics na egu hɔ no, wɔn sɛ eduru by election a, people don't take it serious. Oh yes. But woyɛ media man ti check. Oh, ɛyɛ gyae, woyɛ media man, woyɛ media man. Na Oh, na ɛyɛ atɛm didie. Woyɛ media man. Menyɛ media man, meyɛ communicator. Kasai. Wọ́n de ɛhwɛ statistics na ɛda hɔ no, nipa sɛn na ɛbɛto aba no, percentage no ɛyɛ sɛn? Sisi about 51,000 electorate no, emu 34 so na ɛbɛto yɛ, because obi wɔ Nkran, obi wɔ Kofodua, obi wɔ Sirem yɛ a ofiri Akwatia hɔ a ofi sɛ ɔno koraa no, baabi adu by election wei koraa mpo no, mɛforo kaa akɔ akɔyɛ den. But eduru the main election no koraa na yɛde buses yɛtua nkurɔfoɔ lorry fare no ma ɔmo ba ɛbɛto. Eti by election sei no, ɛyɛ ana ɛnyɛ serious? Wate aseɛ? Eti wokɔ na yɛyɛ bi tiw 2,000, mo si mo nte aseɛ. Ɛnura wohwɛ result ɛba yɛ a, ɔpɔn sika NDC foɔ mo si mo wɔ aban mu a mo kɔ tuayɛ ɛde kɔba nyinaa no, difference no is about 3,000, because nkurɔfoɔ a ɛsɛ kɔn ba bɛto aba no, ɛyɛ the same thing na ɛyɛ general election deɛ. Nti a NPP NDC foɔ wɔn ne yɛ, wohwɛ election na 2024, 2020 rather, President Mahama nya asɛn wonya six thousand two five hundred and something no. Mewura figures no, wɔn mo figures na wɔn nya 6,000 no, 2024, 200 ɛna ɛbɛka ho. Ɛna yɛyɛ deɛ no edecrease yɛ because yɛn nkurɔfoɔ no amɛto aba. Okɔ Ashanti Region a, 38% of Ashanti Region ɔmo amɛto aba. Okɔ Eastern Region a, nkurɔfo dodoɔ ɛsɛ kɔn bɛto aba no, ɔmo amɛto aba. Okɔ baabia baabia, ɔmo amɛto aba, because difference bɛn paa ɛna ɛbaayɛ ɛwɔ NDC mu? Difference a number mu nyaa no 2,000 ni mu no, difference sɛn na ɛbɛsɔɔ so? Difference sɛn na ɛbɛsɔ ɔmo deɛ ne so? It's about 200. Etie yɛ nkurɔfoɔ no abufuo, because Nana Addo ɛbrɛ bi wɔka kyerɛ yɛn sɛ COVID ni mu, ɔse ɔhwɛ ma Ghanafoɔ nwu, but onim sɛ economy ne deɛ ɛbɛshake na ɔmo nim sɛ deɛ ɛbɛyɛ economy no ɛshake a, ɔmo bɛyɛ ne yie. Na nipa deɛ, sɛ nipa wu a, ɔntumi nyane no. Nti definitely na Nana Addo nim sɛ deɛ COVID abɛyɛ ɛne deɛ Ukraine Russia wɔ ɛyɛ no, economy ne deɛ ɛbɛshake. By the way, nneɛma ne kɔɔ saa no koraa, run out to election no, petrol ekosi sɛ ɛnyɛ 14, petrol kosi 14, dollar ɛba 14, dollar ɛba 14. Asa tama yɛ hand over na dollar yɛ 14 yà. Addison bɛka sɛ dollar no obetumi ate so ama na duru 4 cedi per dollar, but ne ripple yɛ fɛn sɛn no? Effect. Effect no ɛbɛha ɔman no. The ripple effect no ɛbɛha ɔman no. Wɔyɛ economist, woyɛ saa, but it's a fact. Ɛnɛ yɛkɔtɔn yɛ gold ba, sika a yɛbɛnya no, mo sɛ mo ate dollar so si yɛbɛnane a. Wonim sɛ yɛbɔ ka. Ɛnɛ a yɛte ha yi, koko wɔn sɛ NDC foɔ, wɔn sɛ wɔn ba koko, wɔn bɛtɔ no 65 old cedis, ɛna wɔn de yɛ campaign. Wɔn ba yɛ na wɔn tu mu 6,500. Six, mesi 65 old cedis. Old. Old, old na old yɛ sɛ 65 million and 60. Mesi 65 million old cedis, old cedis. One can 6,000 o de ma mi nyɛ ne simple. Yɛ mo yɛ Gold Coast fo nti mo. Dabi, Cedis. wo se 65 cedis. Okay, 65 million, 6,500. Wɔn sɛ ɔmo ntumi wɔn mo bɛtena ha de na ɔmo yɛ na ɔmo de dollarization ɛna na ɔmo de wɛke yɛ fɛn sɛn cocoa price. But say still dollar no mo de work here. Dollar na se yɛ tumi cocoa yɛ bɛ fa no 400 and something ba. Tie, tie. Me tie. too, me too. Anka mo so bɛtɔ no 6,500. Kuyani deɛ, onim dollar sɛm o, nka ɔhwɛ ne 6,500. Bratofo. Me Ɛ de. kaya so o ma mi nflo. Tobo. Ye di nkɔmɔ o. A yɛ ni nkɔmɔ yɛ sɛ Kɔku hyɛ wɔ mi sɛ bisa ni question saa. Ah. Ade na ya mo yɛ saa. Yɛyɛ sɛn? You see, hold on, hold on. Mo yɛ saa. Yɛyɛ sɛn? Hold on. Moma obi a ɔwɔ abɔnten ehu ne sɛ wabɛtena no maka sɛ tofoɔ mama o 20 minutes kasa na wakasa saa. That is not how I work. Bear in mind, wasɛm a wɔka, if it's due me to ask you question, I will ask you. I am listening to you. Hold Please. on, hold on. I will ask you question. So maybe sɛ wasɛm a, don't tell me sɛ ade mempɛ sɛ wobɛ flow ana nti nkɔmmɔ a yɛdi no ɛma me memmisa wasɛm, mentra ha na menhwɛ wo saa. Kaya so mi tie o. Mebisa wasɛm. Mɛ mi tie o. Mentra ha na menhwɛ wo saa. Aye. If you mentra ha na menhwɛ wo saa, ɛma me mmisa sɛ wopɛ wasɛm. Sɛ mi yi ano na mi sɛ ayi. Ɛma me mmisa wasɛm. Dabi. Talk. Aha, eti no dollar no, dollar korɔ naa no, ɛna nnɛ wɔn de ba abɛyɛ cocoa price a wɔn promise sɛ wɔn bɛtɔ no 6,000 na NPP foɔ wie akuafoɔ. But ɛna mebi na mebisa wo sɛ saa time na NPP NDC fo ɛka saa asɛm no, NPP fo de dollar ɛna wɔɛkeyɛ. This time yɛ NDC fo nso ɛɛto cocoa buo mu no. Wonim sɛ ɔmo The wie akuafoɔ. Hold on, the same dollar na ɔmo de wɔɛkeyɛ ana? Yɛ deɛ yɛamfa dollar.